is some first service. Obin country, Obin Obiso country, Obisa, a some first service. Some first service, Jumedie, a ya bra ya da otu fo Nyankopon ase. A ya bra ye tu demuni nyina hye Awurade nsa. A ya bra ya sra Awurade ho moburu ho ade. Another day, Sabre, Adia Chin baby. Sabre so Adia Assam baby. Sabre so Ewiabo baby. And so Sabre, Yabra, Yabada, Otumfo Nyankopon ase. Ye chia Obibia or Canada, ni US in the Potem in Sabre, a midnight. Ye Chemuba Dubai and in Potem in Sabre so a mid-morning. Na ye ba you can or my Ghana Mudia a morning. Adia Chiabia ho. Adia Chiabia ho. And he tells him a woman is a die and or die. Also, Adia Chia no na Onyankopon sa ekuta and yen penya na anya ne sanya wanya ni dabio onyame kania ene Adeachi obi bobra ya fro bi afru obi man so sa briche bi abo my god ya fro bi frigana sa ohaw bi atu abusua bi anajumun sam no doso onyame kania aso Adeachi o mani nyina atiase Wabusia ni nyina tiase. Yes. Wajuma ya foni nyina tiase. Wabuafo ni nyina tiase. Yes, Lord. Onyame asuma ne kania na di wonanim. My God. Onyame asuma ne kania na abo wo ho ba. Meka kania na meka ojafedum. Jesus. Now make the pillar of fire. Pillar of fire. The idea and the gentleman in film is go through. Can assassin so Jojo on myself. Say Jano anyway him another. Amen. Anyway, Juman him another. Amen. Any wabua for him another. Amen. A brass will say a down to phone Nyankopon ase. Oh Jesus. Yeah, need deal with the Bayer Journey. Meka David and I make a full and in. Now make Jesse back get one. They are not order ceremony and that's stress on. The Onyame mobro na adoye son. Yes. Meka ohini dewi. Yanka David nyom no eduokom me no baako ne mienu no na emfa na Awurade ase. O se eyese oda Awurade ase. Eyese oda Awurade ase. Na wotodwom ema wudin. Na otodwom ma Awurade din. Osrosroni. Osrosroni. Said ye oka wadoye anopa. Sa oka wadoye anopa. Ene onu kredie anajo. Ene onu kredie anajo. Eyese oda Awurade ase enanopa yi. Eyese bebe bi hwe ya uche ye fi oda Awurade ase. Oh Jesus. Ebi asabre uwo adwumam. Ebi asabre otikamo. Ebi so asabre afe na wasore. Oh. Ebi so oda wo mpaso. My God. Dia no kacha wo bofo no. Empenyufo sa ade chi na ya ntensa bone a echi. Fa o phone no so ene share link no. My God.
baabi bia ye yi nsɛm no free sɛ ɛyɛ sɛ ɔda awurade ase no ɛyɛ ɛnwom ɛdiɔkron mmienu no baako ne mmienu gyina so no bie wa no na fa da awurade ase wɔyɛ sodemo awurade abɔ let God hear your voice this morning. Open your mouth and tap on Hey,
Jesus Christ. Nyankopon shida opi. Amen. Eye some perfect service na ye da radias. Oh yes. And na eye midweek. Ye chia kwaku ne akuafo nyina. Efri juada ekosu okuada encheba o. Yes. Onyame batapen. Anso emonsam no edoso. It is Psalm 91 no kano pefe say oyare doma esayade. Bema etunam ewiakete. Sa radio bo ho ba wadwuma ye fo ban wabusu ho ban a. Enkwa na ekuta on keke na wa sa odida na. Oh Jesus. Obi yade no enu se ne wode anu duru ye. Send your ombano de anudru ye. Oh my God. Send your ukru no de anudru ye. Send your oyere de anudru ye. Send your obuafo no de anudru ye. Asamre ontiase. Send your radiase. On kwana ode ama o say yes ode nyame ase. Yes, thank God. Yes, Lord.
Jesus Christ. Nyankopon shira opi. Amen. Ebraso say yetie onyankopon asem. It's time for the word of God. Ose wan kwati bibi oyoye. Ebra wan nyina na asem so. Akrofo ma Jesus. Awudifo ma. Enyame ya wuniti. Sabre share link no more for so enti nyame asem no bi. Sompa first service ye ba de ka cho nyina ne se jai wo haw ni nyina mo ma awurade na awurade beye ja wo haw ni nyina mo ma awurade na awurade beye ena a how bay amane bay. Oh Jesus. Ena etete wa eyo se na bibia duri die wa ye no My God. obi ka se oni obibia wafa bie ni won wafa bia ni o mesu obi. Amen. And now no pay a catcher or say, well, who hear mubuaf. Amen. And see a catcher say, God is our helper. Jesus. Unyakopon or ye buaf. It is so who say Yakopon ye buaf for there. And then now jail how new money name one rade. Na rade. You nipa who do bibria or jawa how mume rade. Na Erade yo ye. Yes. Erade ama wona nyima nwase. Na no job kan se. Ade ba ko pe no no job nim. Se onim se ni dimafo no. Otiase. Our redeemers Believers. Hallelujah. Amen. Odimafo no tiase. Yes, Lord. Our reset no. Otiase. Wapomo de no. Otiase. Ejuma no mo. Otiase. Sikasem no mo. Otiase. Ene midweek edidas wasan. Oh Jesus. Every dwada besi ne edidas wasan. Oh, Odimafo no ye den. Otiase. Hallelujah. Amen. Udimafo no be kasama o. Amen. Na no kasama ye gya no mo Misri. Yes, Lord. Obe kasama o fi ho. Amen. Abusua no mo. Amen. Hospital ho. Obe kasa. Court ho. Obe kasa. Asase sem. Obe kasa. Abusua sem no. Obe kasa. Asafo no mo asem no. Obe kasa. Kristo som no mo. Obe kasa. O man no. Obe kasa. Mesi gya ni nyina mo ma awurade. Na awurade beye. Obi se osofo menum ye guas. Oh. Obi se osofo se say the eya ka achiri. My God. Osofo mi nyini. Onyankopon se na so bibi ye awurade ne yodo. Na what we dey make culture say God is our helper. Awurade ne eboafo. Onyankopon ode ye eboafo. God bless you. Enti ye hia ne se obagyae ho haw ni nyina mu Amerade. Na awurade beye. Enra mo am follow Sompa first service. Ye catch us say baby bia na duro na kwan na si. Si. Ena obi sa wade kwan na si. Ejuma kwan na si. Yes. Sika kwan no. Si. Asomre awurade soma poyem from. My God. Kwan no bia ya obi kwan na say wa mi kwan. Obi kwan no. Ene awurade be bia kwan. Amen. Yenko ene ye futu sem no ye benya fi Psalm 121 verse 1 to 8. Psalm 121 verse 1 to 8. Yenti awurade asem. Mema mani so much re me pono. Ehe na me mo afiri beba. Me mo afiri awurade. Oso ne asase ye fo no.
Oma onan My enwetiri. help comes from the Lord. Oma onan enwetiri. Dia ohwe wo no entonko. Your show no tonko. Hwe dia ohwe Israel no. Ontonko. Na ona. Awurade ne wohwefo. Awurade ne wonwunu. Onsa nifa so. Owia enhyew. Awia. Ana osnane. Ana anajo. Awurade behwe wo so boni nyina ho. Awurade behwe wo so boni nyina. My God. Behwe wo kra so. The Lord will keep you from all harm. He watch over your life. My God. Awurade behwe wo difre ne ofie ba so. Awurade behwe wo difre ene ofie ba. Say di akosida. Hallelujah. The Lord will watch over your coming and going both now and forevermore. Hallelujah. Amen. And then David said, "Ono nim said the boa be free Awurade ho." Yes. Enti na oman ani so akyere mempo. Na oman ani so akyere de obo ne so ne nasase. Abraham ni Isaac ni Jacob Nyankopon. Ena me ba se me ka che odede bi o hwe ya oti ena no pai. Me ba se ye ka kyere obi a ena ni das wasa. Obi se Awurade ahyira mennuam nyina bi. Kaasi nie, efi ahodo nie, sika nie, akudie nie, asoma pomoden no. Nyame na ode saa nneɛma ne nyina domo no. Saa Nyankopɔn no apomoden no so obetime di adomo. Amen. Obi se mi wo bibia bi me pe baba ko pempo. Me fe yefudie ba ko My God. Ko aspitia. Yes, me tubes ni nyina a block. My God. Yes, minti me ngoba. Yes, me hunsuo na gene. Yes, say. Onyame na wama wanya nyoma ni nyina no. Sa Nyankopon no obetimi ama hunsuo no ayeden. Yes, Lord. So for your wajijinsuo ho. Nyame na na bo ajijinsuo. No kwasem. No tinsuo neni. Because so for nim sa abo na. So for ben nim sa abo. Hallelujah. Amen. Ajijinsuo no. Ono na nsuo no ono a oma nsuo na neti. Wonderful. Enti se na ye ka kire obi se no nsuo agene a. Nyame o ya obo afwa e friends agene. Sa Nyankopon no obetimi ama hunsuo no agene. Amen. Obetimi ama de agene ayede Amisia papa. Anano oma Abraham de. My God. Yes. Emma one oba Sarah na wabo abrewa nyame chewo yefude. Obi so for me de man de nyame ache me bebere mu no sam ho. Aso de ebedie ni de ebehye. Omusuku nsem na omodwuma sam ayede. My God. Oche so Nyankopon. Obeche amana somoso. Di oto man. My God. Osofo nyame hu. Yes, Lord. Etoda Ose me ma wonu aduane. Me to aduane ama. Sa nyame no na yesom na na no pay. Yes, sir. Me say, why no boafo? I know Boafo ne Awurade. Amen. God is our helper. Onyankopon ye ya boafo. Enti na no na David say, oye ya huhia mu boafo. Oye ya huhia mu boafo pa ya nya no nei. Yes, Lord. Enye ya nyan prepare so guso ya nwanwadwuma. Oh yes. Okoso ye sanchen Jesus. Obi se ma wade mfie ne ya twam. My God. Obi se nyina na minyina. Omo ba na omko. Omo ba na omko. Mema ka bi oso ba bi abafie ho ntimena. Ma no so ka ose ba ma bi abafie ho a obabrabo no mo ntimena. Yes, so Nyankopon tere nsa. Hey. Yes, Nyankopon obemu. If God step in, miracle begin to happen. Yes, Lord. Say nyame bemu pe nansa chene no asha. And no na sompa first services say. Jawo hawo ni nyina mu mawrade. Na Awurade beye. Ete enade na etete wo. My God. Obi say me ma na wura du boni. Oh. Obi so tie ye. Wose makopie obi man so. Makopie Europe. Jesus. Makopie Asia. Jesus. Makopie America. My God. Minim se netia kama. Kama. And obi enu no ho so watu. My God. Ni nyina ye ne nkrata. Oh.
And obeso nun ho se watu kwae. Ni nyina ne se the credit hours no sha. Obianu no ho se watu kwae. Ni nyina ne se ohaw bi akoto no. My God. Ne se gya ni nyina mu ma Awurade. Na Awurade beye. Ene die ni ohaw. Ene ubio wa no agye nyame asem so se ne David se me mama ni so ma kire bepo na hina me mbo afiri beba me mbo afiri asafo Awurade dia me so me haw no ni me gya ni nyina mu ama Awurade Awurade oni me boafo Awurade oni ye boafo. God is our helper. And now no pay Awurade boaye. And now we Awurade boaye. Yes, Lord. And now you find Awurade boaye. Yes, so you want to catch Awurade say Awurade moa. Man put your mouth and pray. Yes, Awurade empower prayer. Yes, Jesus Christ. Koswana bompaye. Yes, Lord. Message how ni nyina mu ma Awurade. Na Awurade beye. Facebook for mu nyamo ha no ma Awurade. Na Awurade beye. Sam ujira so Isaac Akroma ujira so saa so na Janet Aponsa ujira so Aisha Dauda ejira so Evans Kakado wade danso ejina so munyam esuma ne root ojira so munya mu haw ni nyina mu ma Awurade. Na Awurade beye. Me see Facebook, YouTube, munya haw ni nyina mu ma Awurade o. Na Awurade beye. Papa services so nyame guso a oyema nipa. Yes, Lord. Nyame guso a oye na nwanwa adwuma. Ye bia dance no tuma unti adanse amanfo odi. Ena no pa denti na waboto sa. My God. Adenti na waye mere sa. Adenti na wusu sa. Jesus. Mama Jaisun. Yes, Lord. Adi Jaisun. Jaisun. Ye wanu wo baby bi owo bi. Yes, Lord. Say Awurade me haw ni. Me haw ni ni. Me jai ni nyina mu ma Awurade. Oh Jesus. Oso ye ya hu hia mu. Wafo pa. Ah ya nya wo. My God.
Open your mouth and pray. Yes, so Jesus Christ. Nyankopon shira upi. Amen. Ebi afe na ode radio na to sompa. Ebi afe na ode TV na to tompa. Ebi asam na otwam wo Facebook on wako hia yen. E was space in so a eye sompa first service. Yes, Lord. You made ye free to adakosi if you are done the bravo. Na onyankopon mobro huni na doye no edi dwumade. Oh yes, Lord. Nyame nsanche ni adanse di program e. Yes, Lord. Eye sompa first service. Yes. Ebraso say you to the moon nyina share dansa. my God. It's time to commit the whole day into the hand of God. Yes. The bia your body said dano. Oh. Mpanyimfo say yante asembonia ye. Na tresem no so say the bia your body said dano bone doso dan. And no obi utu kwan. Oko unyuma so. My God. And no oma ko school. Oh. Oma etu kwan. Yes, Lord. And no utu car. Jesus. And no tra passenger car. Jesus. Adroba ni utu car ni. And so obi timi de ni sign because sign. And nothing in your bomb pie dead the moon nyina. Enti also obehwa wo so ewo wedi free. Na wa hwa wo so ewo wo fi ba. And then Yamian Sam na ye kan. My God. And ye bo some 121 no. Yankopon so behwa wo so ewo wedi free. My God. E was sa hwa wo so ewo fi ba. And next so ye midweek. Obi say free juada no be say samre nyina nyoma nkoyi. Nyankopon wiemu nya ne sakira na. Obi uhie sika bi aya. Oh. Uhie sika bi wonsa nka wani. My God. Nyankopon sika ne dwetɛ no eye ne dia. Eye wo ana me no kasa wo hwɛ ya wutie. My God. Ene ye bompa ya ka kire Awurade sɛ ene demu no obi so se ene day ehu bi akame. Ene nyame betimi de wasi o. Psalm 16 verse 1. Nyame o tanti ni pesie. Ene eni aba wo adwuma no ho. Eni aba wo ma no ho. Ode wo besie. Oh, me se eni aba wo ho. Awurade du besie. Adwuma no ho. Ode wo besie. Nyame de ni pesie. Yes, Lord. Obetimi de adwuma no si. Psalm 16 verse 1 aka. Onyankopon famisie na wo na madwane medwane betoa wo na madwane abetoa wo. Erade ena ya dwane abetoa no ena no pay. Erade mfa wo nsie ena no pay. Omfa wo adwuma ni nsie. Wa ware ni nsie. Amen. O man nsie. Amen. Ena no pay. Ene kasa Erade Yesu. Erade Yesu. Psalm 37. Psalm 37 verse 5. Verse 5. Wo se yemfa ya kwan no. Wo se yemfa ya kwan no. Sha won sa o. Sha won sa o. Na yemfa ya ho. Ento so. Na wo. Na obeye. Na no pay. Memoa. Everywhere Awurade ho. Boa me. Awurade boa me. Different. Ewo me fiba. That day.
Enede. Jumasem. Mejumasem. Kasem. Mesekasem. Diemo. Medidiemo. Enimino. Wakana bediemo. Mekaba ni abedi. Erado buame. Erado buame. Enede. Enede. O yesu demo. O yesu Yo demo. wano na bomba. O yesu demo. O yesu demo. Erado se fire friend. Dona wa. Enede mu ina ya wo so fire. Enede mu ya wo the name of Jesus Christ. Shout amen 3 times. Amen. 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 More space in this Facebook, YouTube. Mon type amen. Amen. It's a empire ubunina and your Yes, Lord. Ye bompire at your obono for new man. Maybe I James 4:7 or see yen sibron some coin no big channel. It here be send us a yen sin no coin there. Oh, Beba. Or say we should resist the devil and he shall free from us. In other words, say I'm resisting now. Say yen sin no coin now. Beba. Obeba ya man ho. Yes, Lord. Ya juma ho. Obeba. Ya wadu enum. Obeba ho. And then your bomb pie say any evil agenda. My God. Any evil drink. Yes, Lord. Or bonny for Nigina to be out. That your bonny be a yaso. Jesus. Yes, Lord. Be a one on a break it out. Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More Facebook, the YouTube, you know, more type I break out 3 times. Nyankopon say,
onim de hia wo nyina so gise obisa. Yes, Lord. Gise wo break it out. Break it out. Asa na Awurade asom. Yes, Lord. Kasa anopai. Anopai. Awiei. Awiei. Ene nwumrei. Ene nwumrei. Anadwofai. Anadwofai. Me friends sankyerene. Me friends sankyerene. Me fra adanse. Me fra adanse. Me fra boafo. Me fra aboafo. Awurade. Awurade. Ma me hu w'animuonyam. Ma me hu w'animuonyam. Awurade tie me ni anopai. Awurade tie me ni anopai. Ni awiei. Tie me ni awiei. Ni anadwei. Tie me ni anadwei. Awurade yɛ me mmɔborɔhu ade. Awurade yɛ me mmɔborɔhu Awurade ade. yɛ m'adɔyɛ. Awurade yɛ m'adɔyɛ. Awurade kae me. Awurade kae me. Awurade twe hyɛbrɛ mu aboafoɔ ma me. Awurade twe hyɛbrɛ mu aboafoɔ ma Hyɛbrɛ me. mu aboafoɔ ma me. Hyɛbrɛ mu aboafoɔ ma me. Awurade boa me. Awurade boa me. Awurade boa obi bia obie na no kasa na no pay. Ɛna me gyina Sumpa First Service fidi kɛseɛ so bɔ mpaeɛ. Yes, Lord. Sɛ nipa bi a ɔretie yɛ ne midweek yi. Jesus. Ana ni da so asa. My God. Ɛna okua da yi. Hey. Awurade kae no. Amen. Deɛ ɔyade Awurade sane yade. Amen. Deɛ ɔda aspiti Awurade fa nsa ka no. Amen. Deɛ ɔda ne mpa so deɛ waka dɛm Awurade sane yade. Amen. Deɛ ohia sika ɔde bɛkɔ hospital Awurade bie sika proma no. Amen. Obi bia na adwuma ɛsɛyɛ. Na ne bibi sɛyɛ. My God. Na wareɛ sɛyɛ. Oh. Na adwuma ɛsɛyɛ. Jesus. Na pomode sɛyɛ. Jesus. Ne ma ɛsɛyɛ. My God. Awurade me bɔ mpa sɛ Awurade ɛnyɛ yie. Amen. Awurade fa nsa ka wɔn. Amen. Awurade yɛ ne yie ma wɔn. Amen. Awurade ma ɛnyɛ yie. Amen. Awurade fa nsa ka no. Amen. Awurade bua wɔn. Amen. Obi bi ɔtɔn a yɛntɔ. My God. Bɔ mpa ma adwadifoɔ. Yes, Lord. Bɔ mpa ma adetɔnfoɔ. Yes, Lord. Mo a mo wɔ dwa ahodoɔ mu. Jesus. Market ahodoɔ. Jesus. Market ahodoɔ. Jesus. Bɔ mpa yɛ ma mo. Yes, Lord. Bɔtɔn a yɛntɔ. Amen. Yɛtɔ so a yɛntua. Amen. Fra tɔfoɔ ma mo. Amen. Fra tɔfoɔ ma mo. Amen. Fra sika ma mo. Amen. Yesu demo. Deɛ n'ani da so asan. My God. Ɛnɛ mema wɔ ani da soɔ. Amen. Ɛnɛ wokɔ wɔ adwuma mu a. Hey. Ɛnɛ wode nhyira wura hɔ. Amen. Wowura wɔ adwuma mu hɔ a. Jesus. Wobie wo store hɔ na. My God. Wokɔ wɔ adwu so hɔ na. Yes, Lord. Ɛnɛ atɔfoɔ bɛwura hɔ. Amen. Mo a mobie mo ankasa mo adwuma mu Yes, Lord. ankorankora mo adwuma. Jesus. Ɛnɛ mefrɛ dɔm ma mo. Amen. Mefrɛ dɔm ma mo. Amen. Mefrɛ sika ma mo. Amen. Obi hwɛ yɛ obi tie yɛ. My God. Ɔsɛ deɛ mɛdie deɛ mɛnom. Quiet day. Ɛnɛ Awurade a ɔtɔ mana. Lord. Ɛnɛ Awurade ma wɔ aduane ni. Amen. Awurade ma wɔ sika. Amen. Bɔ mpa ma wo ɛtwe hyɛbrɛ mu aboafoɔ ma wo. Jesus. Amen. Destiny helper. Jesus. Connected destiny helpers ma wo. Amen. Yesu demo. Amen. Bɔ mpa ma akwantufoɔ nyinaa. Yes, Lord. Bɔ mpa ma driverfoɔ nyinaa. Yes, Lord. Bɔ mpa ma afarefoɔ nyinaa. Yes, Lord. Bɔ mpa ma akuafoɔ nyinaa. Yes, Lord. Bɔ mpa ma akwantufoɔ nyinaa. My God. Awurade kae mo nnɛ dɛ yi. Amen. Awurade ma mo adanseɛ nnɛ dɛ yi. Amen. Awurade hu mo mmɔbɔ nnɛ dɛ yi. Amen. Awurade nte n'anim kyerɛ mo nnɛ dɛ yi. Amen. Awurade hu mo mmɔbɔ nnɛ dɛ yi. Amen. Awurade obi bi a ohia bibi. My God. Deɛ ɔkɔ kɔɔto. Oh. Deɛ ɔkɔ ahemfie. Yes, Deɛ Lord. ɔwɔ appointment bi. Jesus. Ɛnɛ nyame favor. Jesus. Ɛnɛ nya nipa anim adom. Amen. Nya Nyankopɔn so anim adom. Amen. Yesu Kristo dim mu Yes. ɛna mabɔ mpae. David ba no Nazareth ne dim ka amen. Amen. So wotie ho a yɛnte wo ka na yɛyi wafiri so a ɛha yɛ aso yɛnte wo ka. Saa mmerɛ deɛ systematic press ɛyɛ system ne azuka bɛma meka MCR mekyia mo mmɔfa numbers no ngu screen ani nyame nhyira mo ɛyɛ 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 and that's 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89. 89. Praise God.
Praise God. When Timena so we hurry. Praise God. Hello. Hello, Kantika. Dear now, Jamuma Rade and Anopay. Hello. Hello, Yatunka. Dear now, Jamuma Rade. Hello. Yatunka. Hello. Kasana Yatie. Hello. Oh, Yantonka Ufia. Oh, so obeti me a friend. Praise God. Hallelujah. Oba pade Jamuma Rade and Anopay. Me jame babema. Me bedi nya dimanye. What you see is to me jama ma wa de say wa de ma dimanye. Your friend is saying. A friend of say kwa. Awurade ɔsɛ kwame wasɛm sɛ nsɛ nyɛ adwuma no mɛdidi adwuma pono mmiɛma ɔsɛe Amen. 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 Praise God. Praise God. Ogyina so yɛntew nka wo fia ma memfa ɔfoforɔ. Praise God. Hello. Anɔpa deɛ na ɔgye mo ma Awurade ɔba pa. Papa me gwen ku ma finish dem. Awurade wafuna ne kura dwuma. Yes, Lord. Awurade ma ne nyɛ yie. Amen. Awurade tom no wɔ Yesu dɛm. Amen. Amen. Praise God. Hello. Praise God. Praise God. Mentel ka wo fie ha. Ma memfa foforo. I am a producer, check your cost in you, mama. Praise God. Hallelujah. O dini baby okasa free na dia na o je mo ma Awurade was some perfect services so. Papa say plan me jame me Awurade o ye senkyerene Nyankopɔn. Onye wa brabom no hwebram no senkyerene oni abusua no we dwumasam we Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. O dini baby okasa free na dia na o je mo ma Awurade was some perfect. Papa say free Kenya asubu soli o. Dia na o je mo ma Awurade. Dia na o je mo ma Awurade. Me jame ha nyina mewrade. Me ba ewo Holland you papa den krata sama ye den. Awurade wo ye senkyerene Nyankopɔn ye so ma wasem ko Holland. No ne ban krata sem Awurade ma ne nye ye. Amen. Mana dance wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise him. Hallelujah. O dini baby okasa fro na dia na o je mo ma Awurade. Me di amase wa me ka se quick. Me ba de pa from papa so den. Awurade baby bi afrempon wo biara. Awurade fa wonsa kano. Amen. Wo so hene akomoda wonsem. Yes. Obon chiche ye bia ye twam wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Obama on so kakra o dini baby okasa fre o. Ade mo kasa fibre na chi. Me de esa. Oba sakasa. Nya wore o magro po mi ya ba bia anya serious. Me no bompa. Awurade na o hihya aware Esther ware sem eyaye bisi basa. Awurade Shini papa mano. Amen. Be our kwan mano. Amen. Oh yes to them. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase fro na dia na oje mo Awurade. Me de antia antia bibia. Me free takwa anuma kukuru. Me ja me ba pen sister okumase. Me ja na walesen na nejuma sam me Awurade. Ene me mbehina. Awurade wa fra enkanka ne ba Esther. My God. Awo kumase. Na ware sem Awurade bia wade kwan no ma no. Amen. Ye si na wade kwan. Ene ne menyina Awurade ma wona dance. Amen. Praise God.
Hallelujah. Odini baby okasa Efre me maame Mary kasa fi kumura so. Ija me ba maame baewa. Wo yare na kuma. Jeni nyina mu mawurade. Erade baby bi owo biara akomayade erade fa onsa ka no. Me bompa ese komayade no ntu nyira wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Nipa che from me Lydia. Nipa che me ba soja. Message no na me train. Papa, nyame fa wo so na yemfa me be mami. Erade o se obema ya de yakoma pe. Yes. O se ni ba soja. Erade ma yemfa no. Amen. Ma yemfra no wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Erade. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free ono ya me last caller. Me kasa free. Krapa. Krapadia na oja mo merade was some first service. So de ni jam Mawurade. Ida wo me ba wo amanone ne nkrata asem. Erade baby bi a wa friend mba wo biara e wo bi man so. Yes, Lord. Erade ne nkrata asem a enye ye. Amen. Amen. Tono so wo Yesu demo. Amen. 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 Nyame nhira mo pi. Ya de emre na ye adwuma e wo kasa fidie so. Ya mre na so nti mo a mo pese ye ne mo bompa mo ja bibi mo ma Erade no. Numbers no na egu screen so numbers na mo fra ye ne mo be bompa. Number ba ko e ka ho e 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80. eya mumu bi eya mo ta bisa se eya nyame somafo nyame difo da ben no ye cancel eye yawa da biara na ye cancel fi nyame ya doma ochina eya no pa no nsia kosi se ewia tumi no be bono cancel because eye kumase atwuma koforodia off Sunyanu road na defia da bia so pe bia ko bompaya eya eye Sida Worship Center empabo anu odin adanse enemu nyame hira wo se wo mre na odetie ewo sompa first service o kira nyame ya dom na Yesu ama same time ye beba enumere nsoso eye Sida hour 9 p.m. to 10 p.m. Yankopon hira sabre die yakofa nonsia kase bono abrew sabre die eye MCR systematic press over to you sabre ene baby bi oboku bia mesese Erade manensi wuye. Have a good day. Bye bye.